ahemfo nwoma etoso mienu tidunsia Remaria ba Peka afi etoso dunsun mu na Yuda hene Yotam ba Ahaz bedi hene. Ahaz bedi hene no wadi mfrinhia duonu no odi hene mfrinhia dunsia Yerusalem. Na wanye de tene Awurade ne Nyankopon ani so se na gya David no ofa Israel ahemfo kwan so na ne bampo omanu fa ogyemu se amanaman a Awurade tu wan free Israel ma animu no achiwade tie no na obobo afode no ohyi ne hwam sorosomia ne nkokwo so ne nnua from nyina ase ebre no mu na Syria hene Resin ne Israel hene Remaria ba Peka froba Jerusalem bekoye no waka Ahaz hyemu nanso wantumi anko ebre no mu ara na Syria hene Resin G Elat sanema Syria no pamo Yuda foni free Elat na Edom fo ba Elat betena ho de besinne na Ahaz soma abofo ma woko Assyria hene Tiglath-Pileser nchense wakoa ne wo ba ne me furu bra beji me Syria hene ni Israel hene a wasori etiam yi nsem na Ahaz fa dwetɛ ne sika ohunu na Awurade fie ne ohene fie akorade mu no smama wode koma Assyria hene sɛ ayeyede na Assyria hene tie no na Assyria hene froba Damasco na obefai no tu won kodua kill no kum Resin na ohene Ahaz sim koshia Assyria hene Tiglath-Pileser wo Damasco na okohunu afarubuchi a ewo Damasco no na ohene Ahaz di afarubuchi no nseso ni insususo sede ne yobia nyina tie smama wode bre osofo Uria na osofo Uria si afarubuchi no sede ohene Ahaz suma free Damasco de bre no sa no osofo Uria yosie ba ohene Ahaz free Damasco ba ye no na ohene free Damasco ba ye no ohene behunu afarubuchi no na ohene twipini afarubuchi no na oboso ohye afode na ohye ne hye afode ni na aduane afode na ohwie na hwie sa na ode na somdwe afode mogya apete afarubuchi no so na kobre afarubuchi a esi Awurade anum no otwefiri asodan no anim afarubuchi afoforo no ni Awurade dan no ntem dikosi afarubuchi no nchemu atifi fam na ohene Ahaz hye osofo Uria se aforibuchi akese no so na hye anopa hye afode ni anwumre aduane afode ni ohene hye afode ni naduane afode ni asase yusufo nyina hye afode ni won aduane afode ni won ahwiesa nafa ohye afode mogya nyina ni okum afode nyina mogya pete so na kobre aforibuchi ano nsimi ho na menwene ho na osofo Uria yo sede ohene Ahaz hye no nyina na ohene Ahaz twitwa naka no nhyihyemu no na oyiyi so nwaresen no na oyi epono free kobre anantwi a ewa ase no so na odisi aboseye bi so na okwan a wakata so a wofa so homeda a woyo no efie no mu ni ohene fichi kwan no Assyria hene nti oyi koto Awurade fie na Ahaz hunsem kaye yoyoye no wantwe no Yuda ahemfo bresosem nwoma no mu na Ahaz na agyanom kodai wosie no kan na agyanom ho David kuromu na ne ba Hezekia bedi nade